Yo abusuafo ye fa afidikesi so na nopa ye chia Ghana fo nyina na ya chia Asanteman Mampoman da so bro so ebusu a wote silver stool so ene ne wo fa ase na hema ajakoma dufi ene anopa yi ye chia mo nyina ye kasa free NDC akache Asanteman Mampon party office ena kakrai eda ukuada ne yawada so ensensem bi esi wo NDC party office san seme ba yi ene edi efi aka Asanteman Mampon ama aka akonwa the silver stool da sebre etiso enti ene party empanifo ahia se enema ekoso a entwa yie nyina no ye fa fidie so na ye de chawpa ama the traditional council ye de chawpa ama Asanteman ene Mamponman ene Ghana fo nyina video no mu no na ye nkomo no na ye wobotaye bet kasa bi eba akira kasa no entwa yie eno na ede saa efi aka Asanteman eti ene kasa bi ayete no wa akira anya yende ama Ghana fo obia eka bi no saa nipa omo ne ye edi nkomo no enyina e wo party office ha ye bema obia akwanya na nsem a efiri omonum baaye no obia apa ho kyew se ne akoma beto yem ye nyina ye nipa baako Asanteman enye yimu Mamponman enye yimu na asundwe a ene yen atena Asanteman Mampon ha emresanti nyina no akoso ene yen atena na saa political parties a ewo Asanteman Mampon no coexistence na akoso na asundwe eye adwuma enti mprempren de beja ama wona yete wone a nsema efiri omanum ba ye no ehun se eye kasa twitwie no na omo akasa ama ewiase nyina ate omo nka mpanimfo ya hia edamo ase se etu mu nsafre mo mobile se nanu asem wa esi no me efre me kwadwo boatin me na me kasa awo mu no ina nada sibro se bonsu afre ya tuyefo ti enfumso ya ba kasa mu ne me ankasa me kasa yi ya santini me free Asanteman Mampon beni makura se ni beni me free ja confront hene efie ti me siramo adisem a me kan na chewpa na me de nam nananu so se enfumso bi e call da sibro se bonsu ahemfie bia no e dia chewpa e fa fide su e pa na da sibro se bonsu a chew ti me da mo asempanifo onananum e di die mu a boni bia amaye bia mfumso bia amaye bia mesre nanam se omomfa ncheme na enya sa na me pa akire enti mensada mensayem eya chopa me pa mo cho mfumso bia amaye momfa ncheme enti dia me woka no Nana Yeboah James Asiama Kufiase Mampon Vice Chairman, Constituency Vice Chairman. Na no semna esisi wa ha ni nyina no. Se individuals bebre dia bufu ne ba ha. Nti no ma course nyina no. Mpanimfo yehia ye na condemn na nsese ebasa ana nipa so de obi dia bufu firi ne fie ba ya na no eso na edin. Nti ebi firi anti obia wo nsem wo kan he nti wona wo kan de enye wo nyo nyame adom ye ne wo mo akasa ama wo so abepachew nti as a constituency no ya nsoso sa ensem no so na mpanimfo se obi ma oba achia maame no na ojeso nti na de baaye no se free FM se free hin na nyina no na se ye constituency no na ye je ehun efodie no na ye pa ho chew timbra wo mo akasa wie no na ye nso ye gina Mampon constituency ni nyina na ye de chawpa no ama Nana Mampon hene ene ne wo fa ase Nana Dufi se de si ye bia no wo mo fa nche na ye ne wo mo guso a ye ntutu ye kasa se de be ya bibi fufuro bia ensa emabi ti yadamo ase se na no peso ye frɛ mo se momra na ye mfa mo so ma amansan nyina ante dia esi ye na abufu a ebinom de kasa ye no
ɛma nananom so anyɛ wɔ mo de no yɛmpa ho kyɛw na mo so mo aba yɛda mo ase bebree